Eti anadwi emfa ne saa keke. Ma biribi e wo mu nhyɛ Awurade anuonyam. Hunu sɛ Awurade yɛ kɛseɛ. Gidifo to dwumbi ene wo sɔre yɛ nwom yɛ to miɛnsa. Yɛ de apagya Awurade din. Ɔbɔde amie bro. Awurade ya bro. Oh, bejo aye. Essentially, young couple. I don't know, I am my ancestor. Now, you be an only a cassette. Oh, body, and yummy. Anagui be one on the Ancassa. Oh, body, and yummy, bro. But you are yes. To me, moving for the Urade. Obi enu a wase ne kon wono so ma na si ne yie da. Enti anadwi ye de ye ho ne abusua nyina ehye ne nsa. Se tumi bi amfere so de ni boni be hwe a. Asama ye kan se obo adi nyame bro. Urade. Ba jo ye yo. Do me me yo. Say you know what you know for. Da bro. Obadi nyami. Ah. Anungu to kura ena no nyam enka ne din. Odoman koma tete murunkum a ote osuru murunkum na niwa pem satwa ne ho asia. To me mu hodenfo no no. Anadwi ya ye de kese ni ama ne din so. Enti odwuntuni ni se obade anyame bro. Rabia ya bro. Bajo ye yo. Aye ya udio. Why ne betimi na twetwe to be any wadin for na wie Ninkuto di na no nyamunka
And you to need say, yeah, one Abraham Nyankopon, Isaac Nyankopon, Jacob Nyankopon. No, be some said the same. Cassa, many, near many. And then I get it for the iron, you say. And then I agree at this story already, and I agree, say, yeah, one Only what your papa idea, dear Jawa, and home masem. Behay and so many see ye. And you're going to need say, Onyame Uso Onyame we are Cassio Onyame Onyame
so tete form do che na nwuno nipa e no hu nkwa ho miegu yemu enti ogye ne mframa na ne ayade enti se nkwa wo mu a na wo ka ti asefo ho a bie wa no ne enka se onyame ewuso agini nyame a urade wo ye kasio onyame wa wotu osuru munkum dumu na abofo eto hallelujah ani osana se wudi ni nkuto na no onyamanka bie wa no ne enka se onyame uso